Hey. Oh, why? Hey. Ada na moya sa. Ada yi. Obi atras. Mi bisa. Hey. Ada na moya sa. Ah. Eti akonya kese mu ya osofo 1 gig dina betena mu sisi yes Abrante as original ho guys okay. Manasseh the world changer. Yes mama Bɛat. Hey egwanwa everywhere champion asemasi ene mo tete ho mo ya moa o yo sorry Brajene ntiase so. Ene de okusie pia wia. Manasseh the world changer. Mama on e gina ha no. Yes mama. Azafo fa ne bra ni mu ha. Okay. Na me hu say Manasseh. Okay. And sorry ma. Yes. Dabi fa ne gina ha. Okay. Manasseh. Mama Bɛat. I'm even short. Short of words. Gosh. Manasseh about heavyweight champion there. Yes. Gosh. Manasseh. Mama Bɛat. One gig. O stop on ayedai. O stop on ayedai. O say dai. The all kind of man meka. Omra. Obi amfa to me bi ansa ne nsam. Okay. O say dai. Oni Manasseh ne nam. Awone nanam. Yes my lord. Oh okay. E jira ho atwen no why? Okay. Because say bi o ya sorry ba no person kan bi. Debbie. Manasseh the world changer. Aye mama on e gina ha no no. Asema unsa wanya wadwuma. Anso wanya wadwuma. Manasseh. Mama Bɛat. Would you heavyweight champion? Bɛat. Catch that camera now. Bɛat, I'm a heavyweight champion. Church International. Hey! Me want Jeremy. Great. Ade asema. Asema. Bisana mane. Ade asema. Ade na si o. Ade asema. Hey. Oh, don't do that. Alasa, hey. Oh. Don't do that. Come here, Manasseh, bra. Manasseh, come to me. Bra. Jira. Oh, hey, respect me. Hey. Ade. Oh. Hey. Bring the mic. Oh, why? Hey. Nobody to fool here. Oh yes. What are you doing? I'm sorry, Mama. Nimu tantan and mua. Mufifi anko. Abaifua. Sorry. Why are you behaving like this? Monimu say hi nyamifie. Ade. Mo free me so nya mama no. Mo wo bibi ya dia mo ya na mo gina ho a mo kire no fa so me na wo so kurasefo. Yes, I can't hear me answer. We are Christopher. Nobody should try to fool here. Oh yes. Nobody should try to fool here. Oh yes. I Yo. I did here. Ubanya mi fie ya pamo. Mo kro no ni mo dwama ni mo banya mi fie ya pamo obi. Onko. Ade asema. Afa jina. It has Mama Bɛat. So fu bisa ne kwan so. Yes. Abrante Manasseh. Ene de wa be pie efia ha. Na
and Solomon bebre ebu ofu. Obi abufu ye because we have been seeing that time. Obi anu ani buafu. Only one person. Asofo ne baako na wajika frɛ kyerɛ aba. Obi anu ani buafu ha. Mama microphone there omka omko a. Me say obi abufu ha. Yo. Obi fu a ntini mu we see it. Okay. Bia mfiri yaso. Bisa de kwan so ne yanko. Enti Abraham Manasseh ekwan so die ntie ne wo be pie fia no ne kura ene sei. Enso ne mane etie o. Ewiase ehwe o. Osofo enjoy siama medase. God bless you. Mebacho beti amanato ye mama mama Bɛat. Reverend Dr. Mama Bɛat. Se ene me wo hanomo a didi kan no me gina na sori dan kese mu di aseda ama otwe di ampon. Okay. Amen. Se Why not? Oh! Jemiso! Oh, Jemiso! Bra. Sorry. Hey, go back, everybody should go back. What is that? Hey. Now, but tonight. Tonight, what that's now. Hey. Come here. Junior way. Bejna. Jina Hassan obia me emha. Jina. Piniwu. Mina make piniwu. Ya mu be here face to face. Reverend Mama Bɛat say and sorry ma montena say. Hey, obia tena say and sorry ma. Obia tena say. Abrante no wa ne ntokwa. Oba no asem papa mu. Montena say. Obia tena say. Emekrofo montena say. Obia mra obia mpie. Oh, more French, me so mumla inside. More mumpie. Hey, mumfani mpie, mumla inside. More fani inside. No, be a metras or be a command on him. Mumla inside, hey. Oh, I ran one Pecky Junior name. Obia Matina say, hey, a Christopher. Obia Trase. Mama Tina say, Obia Trase. Anya she, Mona Montras, and I ain't see any panel sell. Oh, yes. Me cry, my mube prame. Everybody sit down. Heavyweight champion. Heavyweight champion. Heavyweight champion. Sorry to know I so never and someone the day. Kasi Yesu ya dawasio. Yesu ya dawasio. Any day moment na say. God bless you. Ya pamo chao. Yes. Me pamo chao. Yes. Mama ya comfort to your home. Mon comfort mo any day mo. Na yentie. Emekuofo. Why? Emakuofo. Emekuofo. Me kasa mutie me. Mama yenya botre. Asoli penny. Mama yenya botre na yentie na samo. Manasseh. O be pede wa ha. Yemi sane kwa so. Yi mic ni free o ma no. Aye. Munya botre na yemi sane kwa so. Obi antena se. Manasseh kan wa come to you. Obi antena se.
Komu ye. Ma metinase. Amen. Amen. Bonsam mawurade. Bonsam kasiye pa. Emma Jesus. Eba ma chao, mama yenya apotre. Okay. Obi di bone sesan na odwane ba nyame fia. Oh yes. Ya na wo say yetie nipa na num. Esanete. Asem. Mama yentie na num asem. Komu ye. Eba ma chao. Komu ye. Mama yentie na num asem. Aye. Mempasa obegyina oso okasa. Wa obeye wadwen na obe crosso. Eye carpet way. Ene. Mechi watu. Anytime me gina ha no. Nobody should try. Oh yes. Say obe crosso carpet way. God bless you. Manasseh, jina baby ana ujina na. God bless you. Bonsam kasiye Emma Jesus. Yes. Asafo bisa no kwan so. Yes. Ura Manasseh mo akwaba Emma heavyweight champion international ministry. And every idea ni ehwe wole so beba ha. Na wo pia idea. Na se wo di asem enam. Enso de betie o. Ewiase ehwe o. Kasa. Enso le mamunya botre ma no why? Asofo siama medase bebre. God bless you. Dia etoso mienu bi mesai ka se boamena menka kire mama party nyame enhira no. God bless you, Reverend Doctor. Dia ekoso ha bia no. Etia anya me wanwane se ensore man nyina akura kitabo ebesi mabo kumena enka omudi se omo eye. Okay. Okay. Anya me wanwa. God bless you. Esan se obi eni wo betena ase ama wodi ni leader ni panyini ene no anya entokwa na de nanim aye fom. Yes. Na sebe obehu asere akire wo. Esanete. Nanso mesere se de edi kan no yenti a mede akokoduro etimba ye ne se mihu se aha eye onyame fi. Amen. Bonsama samono. Jededema samono. Bonsam kasiye yedema Jesus. Jededema samono. Yedema Jesus. Enti se aye onyame fi na se nyame ma ne gu ha dia. Ene mesere se omuntie menum asem a Ode bai. Okay. Enso ma ene die kwan so obi anye din ni entie abrante Manasseh enum nsama ene ode pie efia. Amen. God bless you. Osofo emre kakra ni. Okay. Me ho mfa me kura. Okay. Ma yare ya no adin pa. Enye ebra e wo senka me de kasa emuniye. Okay. Enso ene dai na etwa se eye denara mbepie e wo heavyweight champion church international e wo mama party anim. Amen. Abotre. Dia etiene se me papa a mafano se eja. Okay. Eye Apostle Dr. Isaac Owusubempa. Okay. Amen. The nation prophet. Our the nation prophet. God bless you. Bitu kwai na country mu no. Entawantawa bebre esi wo meneme papa no entem. Okay. Obi a woyi ni yam ayemadoye na wato ne bo ase ahwemeye. Okay. Entawantawa na chi no. Menema ma part nso ebenya entawantawa. Na nsem ni nyina bewie wo social media. Emosie kase di free eko ne yakono esa e de ekowie ni dusu a ebia na nne adaache beboye. Nanso odasani biada woye odansini ebehunu se de miken enokre. Na entawantawa no mu no ema me de enidi a me wode ma me papa Owusubempa to fom ema me nya papa ne kasetia esanete ewiase na ehuye enumu na me nya enuhu ba papa nanim e de achawo pa e ba nanim. Okay. Na ehode meka ne se sebio sa na ye atufu asase so ahade ye military church ankasa kasa. Bonsama samro. Bonsama Asa Military church. ahade military church ankasa na maba no. Na
Medi achapa ma aye Apostle Dr. Isaac Owusu Bempa, the nation prophet we no. Waje me feso. Emma bibia to try. Okay. Was signed the mayor oba. And which you know. Na a woman who say a mama part. Na one ye papa Owusu Bempa so wantawa. And a mama part be can say. One ye papa Owusu Bempa wantawa no. We traso. Okay. Eti papa Owusu Bempa so can say obi bia ntwa wantawa bia da. One mama party was so. Neyama asumdwie enye dwuma ewo nyamedwuma mu. Sabe mi prima koma. Na mi prima koma ni nyina echi na oh mama party se na ni edin yidie. Menya sure say achaw pa mama e part ana say san a wasan afa agya Bempa no ebia sa na tie. Okay. Sabe etoko so ama front and back ewo social media me mama part e koso na emre yimu na anseye mu audio bi eba bonten. Okay. Ana ye papa Dr. Isaac Owusu Bempa eho ewo mu bi na audio no ba bonten be wieye no mama part ebe kasa se obaatan a wonyamedi nyansa eni nimdie atom no na ampa emami hu se eni na enye enisuo na mum akoma mu no mama part eni papa anase Apostle Dr. Isaac Owusu Bempa eni asem biada ewo wiase. In fact me to wana me ka kire me ho se efiri mretenten ebesi saa bre na metie mama part no ade biada maya afo mama part ene na asare no otwe di ampon onfan cheme. Amen. Na men so meni mama part enya semi efiri se mahunu se eye odone akomakan so ena ye maame eda na di ede kire ye papa ene sabe enipa nyina na mum eye me ena mi prim makoma. Okay. Enum na me ka kire me ho se dia etie biada se ye okumo sirie mo meba mama part na ase ene ena me kra me papa Apostle Dr. Isaac Owusu Bempa se papa be se me koma mama part na ase na me de eni die eni chew pa koma no ka kire ne se die si biara no onfan chese obatan. Okay. Na oda wanya di ama wo no onya bi ma me na me suminya bi ma ne se onua na ye manya medwuma emfa ne ntuma pamfira ye ma etuo enkotwere dia etwere. Okay. Sabe me di asam etu opening kase anim no oka se eya sempa ne mom no yensere wo soro mpaye. Amen. Se onyame a wafre mama part no uduru nanim a se nyame nankasa ne nafena ebekasa. Okay. Eti mama part onim obi biara ni wono ma sabe enje ogina ha osofo wange obi anim se ni bewura fie ha ne na mum eyemi ankasa me pe na me de ewura fie ha ne se me ba mama part anim na ma be ka kire ne se de esi biada mitimu kire mu ne ba akone ne me ensa so nkosi. Okay. Ne mu de esi biada metia ne na so ewo na busue mu na sori mu ene na brabo mu no onfa na ni nto okasie yi na se de wonya wodomapa ede ma ye papa na watwa niema nyina so no onfa mise nua bema na onfa bibiada ento fom na ye ma onyankopon ahinie emfa na tumapa emfira. Na meme de Manasseh the way changer efiri ndede kro manu ntia mama part biem eda. Na min kasa so e mane muro sebe miti penso entia ne da bibiara da se bibi mpo na mentia se a mekọ nanim se nua na owonkiremu bia ode ma be na mo se social media se meba abekasa ama bi etia no se obaatan ana osofo panyina
Oda Heavyweight Chapel International ano de wonyame anim ebi ensibi mu da. Etimi wo ha na osofo asiama. Yes. Eye menantese amede baaye. Eye adesrede ena mede baaye achawpa ena mede baaye sem de beto mama party anim. Aye nyame fie oye onyame afena. Eye enipa bi tse yenom de yebetia ne naso. Eno so ne bema na hunu ne nyame dwuma a oye ne ofra wonyame afre no. E se ti won anim na eye achawpa nko a onsan emfame na onfame yesed ya na first on me tie mpo a onhu me se mene no eni asem bia da piem e wate asefo asase so na we nyina da me papa owusu bempa enti me nsoso me de ani die ne wobu a sefata a me de ma papa biada ebema no efiri se me papa ene mama part eni asem a eye den na me a me ye wo ba no sabe mene mama part etimbenya asem wo social media. Na mene no ebeye front and back enyi wobuo enye ni die sabe me yare ya me da hoyi me papa owusu bempa wabo me ho ka over 440 million me ho nto me wie nanso me se ende se de etie biada no me ba mama part anim na me de chopa be ma ne se de eja eni onua eni asem no sara na wo ba nso eni wo ba eni asem biada ti wo fra komapam na onfa n'ani nto okasie ene de wo frɛ no na onfa bibibiada encheme eno nti ena ne me wɔ n'anim edewie. Okay. Bon sabakasie ema Jesus. Sorry ma eye abotere emekrofo monye din. Reverend Dr. Mama Pat, the senior evangelist, the nation speaker. Mama said abrante Manasseh okasa no wose eba oba e wa mane bone so oba no enkotosere achawpa oba se ade biara ekoso social media wantwi ekoso akasa ekoso ene dey a wogina fia ha die osesa ne me nya yemfa nkoto nten ne mumba wa be de obesere wa pa wa chew asere wo se gino se wunua se uba se ubibia na efri na ekro de na no kasa pa se ebe kasa etia wo ene wa asode de abrante se wo kira ha ekutojo gu fom osere wo awade tinemu eti oba ya oba no achawpa. Amen. Amen. Yedikai aseda enka awurade. Jesus. Me won sam ye no pe. Okay. I'm a person me bisa. Eye nua bema Manasseh. God bless you. Bible say ye nua fom ye ya. Ye mfanche. Oh yes. Masam edikan. Bema makoma atomi yem. Gosh. Eye question ba ko pe. Okay. Asa. Okay. Te manu tu ye nua bema Manasseh say. Asori ye china mu yi. Makume ba ahye asori mu ana. Gosh. Hey. Oh why? Hey. Ada na moya sa. Ada yi. Obi atras. Mi bisa. Hey. Ada na moya sa. Ah. Obi atras. Mi bisa proper question. Hey. Why you for mo mo yini pie? Yini pie. Why? Yini pie mani nwura dem ha biem. Asa Clinton bobo no ho. Jimmy sai free. Wasia boy. Yini pie mani nwura mu biem. Hey. Ani akwasia sam no. Obi atras. Ah. Mimi Jehovah kasa na wo be kontokwa. Are you stupid? Hey, I'm a for Montinase. Oh why? More shadow when we them have him. Close the door. Obi atras. But why? Am I go for? Mobama me bua fumu. What you na make a chairman? One to a bonny a chair will be there. Nipa kasa we me bisa very sensible question. Che chimia mu chimi mo.
I know so free. Any diemu obiantina say. Heavyweight champion. Hey, Mutie. Hey. I know obiantina no ba fia o. David. Same me pa me manako. Obetimi aba me fie. Nobody is there. Enya nipa nyina na ye bone ye nu ye ho se be pachew. David. Me jina kasa. So do you people respect me? Yeah, asefem esoso monfanche. Nipa no wakasa wie ma che mic. Yes. Ma me miss a question na onyi ano nwie. Esalete. You are distracting us. Yeah, na wo ye no. Enti dan. Ade na wo benya free. Ehun hia. Abrante Manasseh be gina ha na Agradaa Israel. Bo sam kase pa ma Jesus. Yes. There is time for everything. Oh yes. With a zeal and a passion. Oh yes. And I am putting question to the person. Yes. So now you have allowed the person to think before he talk. By a brother me be a question. He wouldn't think. He will answer me straight. Exactly. God bless you, Reverend Dr. Bowen. Some can see a power Jesus. Heavyweight champion. Heavyweight champion. Amen. Amen. Asafo. Yes, my Lord. I have a heavyweight champion international ministry. Yeah. Me say ansam ye no pe. Okay. Ene hia me. Exactly. God bless you. Onwa me nua be Manasseh wura ha no. Wahu. Oh yes. Asafo a yesia mawurade. Exactly. Ene eka ya po. Oh yes. Me question eye me no. God bless you. Bisa Manasseh. Say asafo yi makume ba afia adom na me de na hye asafo no ase ana. Me question ye tietia. Abrante Manasseh said ye mame oba hema Reverend Dr. Evangelist Mama Bɛat ese no. Wasi asafo a wasi ma Awurade edan fefefe emu asiesie kama oba ha wo se ampa aha onyame fie wankasa waka. Wasi the question is say ampa se wo kum ne ba adom ase asafo yi ase ana. Asam no. Osofo bebacho didi kan. Okay. Ya mekaniye. Okay. Se enipa ayebia manipa ene na Mama Bɛat so ayebi amenyankopon. Amen. Na asore dan ebedi adanse. Okay. Ebiem efa osene ba adum hyirawuo asem. Me kasa no me di kan asem bi se social media. Eso ntokwa asem ba obi ka asem a ebeye wo ya e de kirewo. Na wo so waka asem ebeye ne. Get out. Stop talking. You mama ni pie. Come on out. Emeku mame. Entem so mama ne ntire kire ho. Entem. Go out. One pie nkwa kire bi. On pie. Okay. Na ya ka asem bi se social media ntokwa any formula. Debi. Enti sedia na me ka no entawanta woni si ye no. Asem a eba ye no me Mama Bɛat. Okay. Free ni side by no. Na me so okay me so me ka bibia me de be kanta de a o ka kire me no. Okay. Ena ye frɛ me e ka kire me se ne ba adum nhira no. Okɔ na akra na asɔre na wo. Question ni bisa ne say. Mama Bɛat ba to bi. Me ba bi enwuda. Me tie. Me ba bi enwuda. God bless you. Awurade acha me nkwala makoma 5. Okay. Obi ani wa wawu. Debi. Me question aya baako. Okay. Manasseh gina we me menini nya ntokwada. Debi. De bia tokwa obeko no o defend obi. Okay. Enu ti na ama me chawpa no enshada ha me. Okay. Because okokuma obi. Okay. Ene ne wahu say enho anya den enho ahia. God bless you. To me question me bisa ne say Mama Bɛat makume ba e de na hye asafo yi ase. Ane Debi enti sa me kan keke na ye ntokwa na ma me kan. I just want the proof
na ewiase nyina hu sai Oh yes. me ba wuye Dabi. ana me nku me ba Dabi. anhye asafo yi ase Exactly. ɛno nti ɛna sɔfo meka sɛ ɛyɛ social media asɛm enti ɛna answer ma the me gyina question so ɛka ne mo sɛ paa sɛ sai oba ya no ma jo kama ne sɛ paa sɛ mama part mɛka sɛ mahunu sɛ wakum wo ba ka di kire camera no ya sɛ mɛka sɛ meka sɛ mama part akum ne ba wɔ bra meyɛ dansini deɛ enie dabi o camera ni me ba o camera ni oh okay ka kire ne camera ɛyɛ social media shasie biem me se sɛ paa sɛ me ankasa mɛka sɛ mama part akum ne ba ne mo social media asɛm a ɛbaayɛ na yɛde yadeɛ to me so sɛ manya ace na me so bɛka sɛ mama part akum ne ba na mmom sɛ bi a megyina hɔ a me ankasa mɛka sɛ mama part ayɛ sade deɛ ɛwɔ asɔre ha no ɛnyɛ nokorɛ Bonsam kɛseɛ paa. Emma Jesus. sɔle gyina wona nso Sorry, now I so any dear. ani onyam ka ni di Jesus. ani onyam ka ni di Yes, yeah ani onyam Yiba. ani onyam nyamuka ni di Jesus. ani onyam ka ni di Yes, Lord. ani onyam ka yesu di hey Jesus. ani onyam Yes, Lord. yesu ani onyam Lazy be ani onyam ka ni di anope ani onyam ka anka ni di Jesus. yesu ayabio Yes, Lord. ani onyam ka yesu di Yes. Ebenezer nyamie ani onyam Jesus ani onyam ani onyam ka ni di onyam ayabio ani onyam ka ni di ha ani onyam Yesu ani onyam ha ani onyam ka ani onyam ka ni di Jesus. Yesu ayabio tenyo mutofo ni fia ha Yes, Lord. ani onyam Yesu ani onyam ani onyam ka anope ani onyam ka ni di Yesu ani onyam ka ni di oina ani onyam ani bia wanu na to be wate ani onyam ka ni di ani onyam ani onyam ka ni di bonsama Jesus Bonsam kɛseɛ ma Jesus. God bless you. me question a eto so me no Okay. the beside you be mama Manasseh say ayame na opa me chew na me kunu Pastor Eric enso e Kaish. Owura Manasseh. Said your by him Reverend Dr. Mama Pat Ekase. Ono de ujira anim e pana chew Samaria. Ene wo kru ni ha. Na ono nso so eso e. Asebe na woka. asɔfo sɛ ɛnka mebɛtoo ɛyɛ Reverend Oduro Krantene ɛwɔ ha na Yes. ɛka sɛdeɛ a mepa mama part kyɛw yi saa na mepa ne kyɛw na mmom no meka sɛ yi ntotoyɛ kɛseɛ ɛwɔ akyire a mpanimfoɔ mpo ɛne me nyina da ɛbɛba Reverend Oduro Krantene anim ɛwɔ akyɛw pa mu ne sɛ nti no yɛse wɔtwe no wankɔdwa a ne nwoma ɛkorɔ Esanetie. ne mmom ɔwɔ mama part wɔ ha nti mede ne bɛgyina hɔ na maka sɛ sɛdeɛ a mepa ne kyɛw yi ɛyɛ akyɛw pa korɔ nara
ɛna mesrɛ ɛwɔ Awurade din mu ɛde Reverend Oduro Krantene enso na emmom no sɛ de maka na entotoyɛ ɛda akyire a efiriwe yɛ akyi no yɛbɛkɔ fie no mo de etwa sɛ yɛyɛ wɔ badwam no na etwa sɛ mebɛyɛ wɔ badwam to mepaakyɛw sɛ de a etie no no. Okay. Yes, my Lord. Said the all cano. Or said the all power channel. The sounds of all part the senior pastor, Reverend Oduro Krantene. Also for can be beside every permanent on a crofo bebe fee. Aye. On sha camera mu. No fa chopano. Emma papa. Okay. Papa the only problem. Okay. Catch no ewo dem. Said the Emma Mekano. Wasumwa. Reverend Oduro Krantene, the senior pastor. The senior pastor of Heavenway Chapel, Heavenway Champion International. God bless you. Me kaipa se etubere bi se mi hie sika na me frɛ Mama Bɛat. Mama Bɛat ebe frɛ Reverend Oduro Krantene ansa na me nsa aka sika no. Gosh. Me plane ticket na 2 times. Ni nyina efa Reverend Oduro Krantene eso. Okay. Ohine Reverend Awurade akoa. Sadia enemi gina Onyankopɔn fie a Awurade nam wone wo hokani so asia ma otwedi ampɔn. Jesus. Na me de achopa ema Mama Bɛat. Sara nso na me de achopa krona bi ema wo se Awurade akoa. Ye esibiada frakuma pem na fache wunia. Amen. Na wada Roma ebi nsibiem. Esanete. Ebi ensibiem. Okay. Na ebi suso entimi su nsibiem da. Na Onyankopɔn adwuma emfa ne tuma pemfra. Enti wada Roma me pawchew esan epawchew biem. Reverend me pawchew biem. Minim se enipasu ebekasa. But my home na you na me home atu mu no enkasa nkyɛn honam no ne fra komam na fa kye wo nua medase. Amen. Amen. Osama semono. Osam ema Jesus. Amen. Amen. Heavyweight Champion International. Yes, Sunoa. Power. Asafo. Yes, my Lord. Manento eye Manasseh. Okay. Se eye minimi kunu. Masolema. Masofo. Me mame, me papa, mabusua. Me nuanom ne me ma. Nyina. Obia. Ene madofo a omo shame e wo Facebook. Okay. Especially Xposed family. Yes. For life is for life. For life. Yegina Agradaa Yesu din mu. Jesus. Sanya Kristo ekai e wo Matthew no. Oh yes. Osese yenua fom yenya. Yemfa nche no. Insanity. And by 70 times. Oh yes. 70. Yegina Agradaa asam so. Insanity. Ade eye yenua bema Manasseh epone ache no. Amen. And so the mama nsam kase pa. Emma Jesus. Yade ne bone ache no. Yes. Yan kai biem. Amen. Nia yade Agradaa asese enne ewiase nyinala awitness. Oh yes. Ne ekoye de paye. Sawo shamia, don't allow yourself for somebody to use you. Insanity. And then you wanu ne ho tina oba wanya kukudro aba. And easy. There be ayana me on social media say me same fan chewa me ma umma. There be. Na bani bi wo ho a emfiri makuma mu a metimi awa waba. Ka wabedru ka me fa ne se nwa. Insanity. Because my whole report bebre. Oh yes. But enne waba me na yase. Amen. Sama fa nchana na me nyame sofo. Insanity. Bon sama samono. The nation speaker de kasano. God bless you. Nemo mu no. Ni ameka ne se owo bibi ka onka. Okay. Abrante Manasseh say mama ka no. Owo bibi ka.
Yes, Mama no so person ba. Ya de oboni achew. Obeso ba na say ebe power chew ebe bu nkotutwe. Mama part epacho dia edi kan no. Aseda kese e na me de ebe ma wo. Amen. Na me di bi nso ama Reverend Dr. Oduro Grantine. Yes. Me di bi nso ebe ma the leaders, the church members Asamo. of Heavenway Champion International Church. Oh yes. Say the medi kan kan me ba no na me de Steven sunsum e na eba. Because me say ye de nara ye be si mapo. Insanity. Sorry man na word. Enso me be duru ha no. Ma hu ni say wonyame a oka Heavenway Champion asofo mpanimfo ho eye mama pa de ni kunu ho ene asafo mu mpanimfo no o Kristo ni bu befu nanso awia enkoto so aha ena edi adanse Bonsama Jesus. Tidie toso no meka se nyame enhyira mpanimfo ene ensore manyina da. Amen. Meda obi biada ase. Amen. Meda obi bi ase. Papa tu pa cho bibi wo ho bi mu adaroma metio. Oh, asedana enwalo. Pacho yo. Yes. Adaroma ebiem na me kan se obi wo social media na otie mi a efiri na de kro me Manasseh the word changer. Many mama part eni wantwi biada wo social media. Okay. Onyame a wafrɛ no a wamana si atɔre dan kɛseɛ sɛ uwura ha no mo a bo sampa sika ɛwɔ asase so. Oh yes. Ozo onya den. Obewura ha bo sɛ sika abegu fia. Yes. Esenti sɛ obi ayɛ bi ama nipa a mama part so ayɛ bi ama Awurade. Amen. Bonsama urate. Bonsama asɛm no. Enti efiri na de korɔ mesrɛ social media obi akɔfa asɛm na ɛyɛ mama part asɛm a yimi firi mu Esanete. mene mama part eni asɛm bia. God bless you. Mekɔ so de ani die ene wobuo ama no ama na yɛ ni nya medwuma na wo nya me adwuma akɔ so. It is so for Ase Yesu da wasio. that you mo ekana no. God bless you. God bless you. Yes, any day mo say o kano. Ozo onya do mu kotodwe. I that over any day ma any day say. Ekotodwe de metumi abua mama part abiribiada. Yes. Etumi abua mama part abiribia. Wow. Mama part. Me so wo nam esan eka se. Adaroma ekotodwe gu form. Yes biada obatampa fache. Medase. Sorry ma. Mo fante and sorry ma. Amen. God bless you. Awurade atom. Amen. Ya de yenua be mama Manasseh ebone achen. Oh yes. Amen. Na asafo. Yes my Lord. Na emmom. Sania ye be ye close. Ye ntimi ye close. Oh yeah. I Na emmom. Akonya enni ho. Okay. Se asole ha. Obeba besra yen. Okay. Menini ni asem. God bless you. Menini ni problem. Okay. But the boni bia Ateno. Medase. but adam for fat here. I Entimi emma yen tem. God bless you. Bon semanyansa samono. Oba hema. Adam for fat here. Entimi emma yen tem. God bless you this Ne papa Reverend Isaac Owusu Bempa. Eye menso me uncle. Amen. Eti bibia ni a wo de ofamfa papa ho. Eno ano no. But meme de mentimi ene no enye adamfo. Okay. Esan se ados. I Okre. Ados. yede ye wona anye wo ya. Yenya ofaye. Esanete. And me mama Manasseh nko. Na obi say ukọ ye na mama part say. God bless you. Menini ni asem. Menini ni problem. Sa me to na bontin say bibi ya na meboa no. Okre. But menini ni phone call. Okay. Ofra me a enya dia mefa. Okay. No kura na me ka kire. God bless you. Bon semasanya sasamono. Bon semachi. O test me a enya dia mefi. Esanete. Obisa me sika emoa enya dia mema no. Wonderful. Me wo bi pa. Me de beba ma soli fie. Abema me nsoli me. And sorry man go way. Na mama no menini ni problem. Wonderful. Amen.
menini ni asɛm bia Amen. ɛwɔ Yesu Kristo din. God bless you, Reverend Doctor. Adom ne nti amen. Amen. Sɔre na yɛn na Awurade ase. Thank you. Sɔre na. Okay. I'm about to kind of last word. Bobby. Yes. Onyankopɔn enhyira wo. Amen. Okay. Na medase bebre mama Bɛat. Esan sɛ enye se bia na yonkofo mu keke. Okay. Yeah. Na emom no cha mama Bɛat efra komom di ache. Ne asomdwie a aba. Okay. Eno na meda onyame ase ewo ho. Amen. Na de aka biara no mama Bɛat matie ni nyina. Amen. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Yeah, Mama na- Abrante Manasseh baby ntina. Oh, mama ne tena ni mo ha ya. Mama ntina ha na mama ni nsuo no. Fa ne tena ni mo ha. Fa ne tena ni mo ha. Gate. Eba ye no ekwan no ewa. 17 Di ono ne ba ya ne wai. Do on ne ba ye no way. Bra betena ne nkyɛn. Mo nyina mo ye tra ne nkyɛn ene die mo mama ne ntina konwa so. Na mama Abrante Manasseh nsuo enwunu nom na ne kwan ewa pa. Bon sɛ bekɛse. Ensuo deɛ Emma ma Jesus. ɔno ama ne nkurɔfoɔ no nto bemmerɛ no. Aye, okay. Entem so. Okay. Yes. Aye. Ɔma ne nkurɔfoɔ no Into be mre. nto bem. Ɔmo iska wɔ offering bowl ne mu. God bless you. Na fa ma ɔmo ɔne ɔmo bae no. Wa na ɔne wo bae. Ma ne mla ni mu ha na ɔno wanyi ntum so ɔne ne Me bae. pa chao bra. Bra ni mu ha. Bra ha. Oni Manasseh de bae. Manasseh. Oni ne bae. Mane ntomba no problem. Why? Yakwa aba. O jeno ma de bro no kita. To nsuo enwunu de blog dem fa bra no no. Tobre no. Omongu ne bo. Oni ba ko pa ne bae. Anom yetu. Omo ye 2 ani die mba ko de. Ba ko wai. Owei. Oti e chire Oh, ho. bra betra ne nkyɛn. Oh, Abrante bra ono ase. Bon sama ye bra na. Bon sem kese ma ye nua na oba no. Aye. Bra betra ne nkyɛn. God bless you. Ene Manasseh kwa ye be ma ne Yesu moja oyire ne bi. Ensane tie na odi akwa ko. Na ode akɔ Yesu. Na adom na ayekese wo no Sa. so. God bless you. Mama osofo Manasseh